wo hwe yewura na senie a odi a bra na nanom atenase ya wo hu ne sen kwa me no de enka menya enka court bi a wo Ghana bia nka yentwam ne emfa mra santeman mu ebise wo de court kura bia toto se edi asempa ne edi mu nokore eka mu nokore wo akoko duro so a ebi ni Ghana ena ebi ni aban court bia hwana ba be brabo no ha wo sika sen hwan wo sika sen sikadwa obeka nokore na kirawo nti dia meka ne se yan na nanom amahena sabi asembe to ha wo so obi a kire na adwene yemfa nokore mo sikadwa na sikadwa nyina ena yensu ebenyini nti ebesre se ye ka se santimam manso bia wa akonwa ho a ye sra nkotwetuo nkotwe aba fa kwan a ye fa so amamre kwan so ena kura de akonya wo ho bibi hawa kwa register no ho wanum asem no fa ko ho ohwehwem na wi a ebeba nananom ho na nananom so ahwehwem ebeduru ewura ho na ode nano ato so na asundwe aba na mo nkotwetuo a sabi akonwa anya wo dia yewura na akonwa ya ne dia ntu kwatwetuo kwatwe aba na so agye na akonwa wo ye Goasomanhene nti ye kan se obiara asem bia besu kurom no nyamotre na ma asem no meduru ewura anim eduru anim a nokura biara wo mu no wonsa ebeka yedase